Any of Bian and Munyanson, one year away, and there's no Bian any one or Yabua in any Pangumadrano, and will be see any painting in the Pangumadrano. There's the Bible said Dianaba, and a Bamia with your crow, a Fulani, or Frino. Oh, that's it. And so what the Yas of Nakanta, what you have gone count. Nayasa for Yasa Masego, Quasiana would do Jenny of a home. On Cajon, always said the word that Santini Messica, and to Ayasa or Dinesika. On one to be funny with young Pessica because him dear no Nibi. Who are this one yabo? You wouldn't think what Pebby about or the other one can't would you? You wouldn't think what Pet. E didn't be about what Yaneska. Why you never saw where you might conquer man when Asante for anyway. A young woman of Asante was sick. Yen your Tessica swore. Ethesica, Ediasia. Okay. Yes, Sika Messica program of what or before book of a promo of Fabidi. I then you will be for me, Bisa. What dear Yabo? They didn't know why. Didn't Asantehene, and Asante mine. Yes, Asante for you. Yet your Jan and Senifaso, and ye today. Our Canada man. I am putting a bit of the bed. Australian Ponya for bomb or I need the Maria Sawama Santa Mina Ghana mine. Ojojenchie okwasia ojimifo obayifo anse o negative for e positive oza omene ho eti u benya oma na oma be kasa o negative for ma be kasa okay we ma de kro every say anwen na ni tim na se nyankopon kra so amfa ne sa anka wa ebe ye den se obedo asantini ne yesha Ghana otumfo no wedi bidi Ghana Black Star hu no odidi dabi Black Star konya so no wote dabi Black Star sika dwa so no wote dabi na wa na lusuo otumfo ko ba bi na ni banyam na konya Ghana di no de ko odna santini na finally kotokwahina kopiemu e wo Canada yes ni nyina ye kwa ye radu honom a dwumadie sonko ya to ne nsa e dia frɛ no okwa kodi e wo honom na na akua da bi nkonsan ya bra so hema Asantehene kotokwahene na na prekope e na ne na di ahia e wo no akasa ne shop e wo kejetia Dubai na ma mo akwa ba na ho ye die ami adom ye meti won ka cha papa shaza why babone why babone oba tampa so die se die tie bia obeka oba bata ho aga de se ka me yi wufri me mkra ache na se nkofo bi yeso bi do hini David be sha se dia Asantehene ho afekwa de ko wi achosi ya chi ewra wo Canada wo tumi ko Canada na me same ma me wo he nkofo di se hunu social media so a yante ne nkantin na mabo apini no na mahwede e kro yenti a waye di sa na ima asemi wate bate na o se da bia me ka kire wo se eni obi a nani munyansan o sa awone ya wo ye neso ni obi a na ye nipa okay obi wono mo ye nipa ati ase o ya aboa na nipa ngomadura no ho okay eni obi su ye nipa ntin nipa ngomadura no ho iti se ye nyina ya na mpa enchese ye nyina ye pe ebi ye moa eni nipa ngomai dai edua wo ho na so Bible said duana ba ene ba me ehu dua kro nipa na kasa ene ba mu se wu nyansane no sa o de ntwe no okan ho ana okan krofo ho okay nipa na okasa ni nyansa sam na beche se okan ho ana onkan ho enti okasa agimi fo nso be se okan wo ho okay enyansa fo be wu se onye dai onkan wo sa na nyansane so kasa ye nyansa fo be wu se okan ho okay na adwantwe fo nso be wu se sa nyansane so nye dai enkan wo what am better Adam it is our kasa it is a bit me crank and kasa oh be kasa bia na be kanya nsasem okay eze unni mu nyansa na wuni adwena ni bia kan kasa it wan kasa dia na nkiye de waka ye nyansafo ehu be de menta ba bie wa no nyama na me be kasa wagimi o but wonu mu nsa de be ma akwara nsa papa sebio ene kwa sa bibia ni achi wagimi akwara be kasa papa wagimi eso ka aka onu tuma ka ya panimu ne de na ka akwara ni mi se wo ya panimu nti woni mu nyansa enti awa se sabe nkwasi afo ne pentam bekasa okay no mo baso awo mo so beka na eya nkwasi asem okay na o magina tu e te se hitofe de no na enipa hu sonson ya ede nyansani ene obakwase ya enti na waye di enti na maye di o mo se onyansani bi asa asem si a onpepre ne ho enkasa ne mo sa asem si a onya botet na sie akire dwene akeka ne amasie ni titi bi film de bi kambom ne wanyam wa eno na ode aba etu ade ba oboni beka say eye perfect wow enti na eden na woka e de kire ye perfect no
ene de hin afutuo na sampote no a woka e de cho hin de bi ena omo to social media so e de Asante si ho horo no de na woka kire wo Fulani ni wo firi no oh na say ansoro bwa de anyi asam na kantote bwa de nko nka ho sa oh na ye nyasafo ye nyi asam asego kwase ana wodwedwe de ofa ho be onka ho ya na winim mame nto hinta sama e wo wo nsem keka no mu wo nkwase asem no mu okay oh said the word Asantehene mesika okay enti waya sa wodi nyesika okay ono wontimi mfani ni budi empesika because nim de no ni bi okay ana ontimi mfani sa nya adwuma because onima adwuma ye there be enti wa said the on social media no twa ba ada no ntwa modom ahene ada no ntwa other tribes no okay oti ase o nyesika enti Asantehene ya sififi mremrewa okay ye nya bi ye nkwai me nkwampa etumi ye de me mema ne medi ti ase ma kontufo ye mo makonye wo mudie esa nkwa chetie e ma ya Asantefo mo pia no kwasel eti ye nya sififi mremrewa wo din so ane yebo ye wodi nti ne wo pe bia bo no de atere ho nka gine mu din ye wodi nti ne wo pe edini bia bo no de nya sika wo ye da bi so wa adwuma ya nkonkwa adwuma no nya Asantefo di boy aso wo no odidie enti wo ba Asantehene enye eyeya na enye omo no be Asantehene sika die because yesu sika ye na etre sika so etre sika eduase yesu sika me sika problem kwofo a omo fi omu krom ababe epro mu omo fa bidi okay wo ba Asantehene na abaye adwuma pa no enye sika ko krom sa enti ya Asantehene dua ye tiase ma yesu sika ma ne pore ma kontufo bedi bi omo de bi ko omu krom it is obi boy din ya ne de wo ho eho okay ada ne amu obi fufuro din mi bisa okay wo din ya ne ebo da din ne hwan din ne Asantehene ya ene na Santeman ebudom ye wo mu edin ne ntina abrofo dwene ye ehunu se eni wadi mu ehunu ye o oti din no okay e wona sum no be pehwe ana be pehwe ye ohwe so ohunu ohunu so odoi nanka e kodo aso afrey o se betra machi ana abo bi ti dom a ye munyamfo ye woni pa na se ni obi ani nipa debi ebi ye nipa na se nipa ngoma e de dua no ho we nipa kan obi ye nipa na so obi aboa na se nipa ngoma e de de dua no ho itine kasa ebe mu hu ba bi owo so obokum si onifa na ya Asantefo de ye tie gya ne nsa nifa so eni edide e wo Canada me how ba ko ne se ayinfo brebe a wo Ghana yi na bibia yewura o how ba ko no nana e wo so oti ase se ukwa abrochira ye wo enyumakuo bi a wo maye adwuma free tetentre de a omudi atoso ebi ye cars ebi ye ntale ebi ye perfumes ebi ye niema bebre obi say mami Gucci original obi say mami Givenchy obi say mami Versace what you say obi say so mami Louis Vuitton obi say mami Dior Edorson sa edi ni won ti ni ye bo nanka obi say ba kofa Togo niema no odi aba edi ni ho enti wo ban say wa be wia mi bidin no e de akoto so what you say Givenchy wa be wia mi di akoto say fake enye papa enye papa enti wo di bidin de pesika bi ni wa hini de bidin no odi mi Asantehene mi wo de pesika na aso wo di an brand ne ye kama de a e original de a ala no afre de anto so mo wa di bidin bata wo de pesika di enti me ho abehia wa mo bidin a kom be de wa fa Asantehene anya bibi e kom na be de wo enti owo pre bebo edi no mo de nya skadi enti ye crack ese ye do mo tax because ye hu no mo di oni adwuma bia ye otumi nya adwuma okwa bro church dem enti Asantehene ankrofo didi Asante ho bi o se mebu ano ombo ni hu dua me anhwe bi o se on fa Asantehene di ombo ni hu dua me anhwe ade ale kra me so akodo bare me se Asante bayre nanka odo mo me se Asante mo nanka kadi to swe so be ye beta me anhami o na odoboka nanka me so metu an me just a prepare na me no me sika bote nanka me wo sika me di sika sa danka me ni sika pe ni mudi me ni di sika ye enya o mo sika so me di sika ye na sade me sika de je ti abrebe otu ka ba me nchen obi so mo sika so di sie ti abrebe sika dwane no sa sika pe show ti me Asantehene me di sika di dwuma me sika kasa o menta de shem so ba wa hu bibia da ne kwa bibia authentic eti me Asantehene sika dwane ba me nchen asa kwala da bia ba ne nchen a oba cha ma ne toffee chocolate biscuit no o wane ma ma kwa na otentena ba nchen sansa wo da ne pawo Asantehene na me di sika ye adwuma sa
me na me di sika si adampa nanka me na me di sika ya ahode adansifo me na me di sika bie companies ahodo Asantehene me na me be sika kasa o me read me ntadiem okay the glasses me bibiem na duare diem what you say eti sika no wono ye mfa ne nsia de pie omo so omo ni munyansa ne di sika sie eti sika to mika ba asantefo ho se ye ne ye so no se ye ne enim ne ye yes nana so wa ma ya no mo boy edin no omo di edin no bata omo edididi nyesa akom do ko eza nsa se ngedin no do so na wa edin ne yebo enye wa ne edin ne yebo nyesa edin ne yebo me hu ya o ba nana me na se eti no Asante man me hu ya ti ebo mi din abija mi ebo mi din no wa den dai omo fe se omo bo na ha me na so no omo bo di mi din anante ama so nanka eda wa ni David say ya chekro bia Asante kwato ko hina tum sabi wa hina David kura wo kura wa anua de yo hina na sabi o ore ba miamia muso mi ahene epeje mu na setu wa hina ade na hia no de adia oto ne se atade so nanka ode na ti atade so yesum no obutu ade so oto na ne ohunu ade ohwefo mo ohunu ade ade be no wope ya Asantehene kwedi bo nanka na bra so ma na ade bi nkosa ka me famiti ni a che mama na nidi ade na me na hia sanana no de obuti di akyerema na di kopim nom buahia na ntuorom asanso kofonom kumawu hinenom twebo akwadua no de obuti di akyerema na nka me na asetu kom de na asetu a na na bro so ma na de bi nkonsa meto am yedai ka me biti be di akyerema ma kotoko na edidi watra sia ma Asantehene eso ma sada obuti sia be ko o ma so isa se nyame nkan nana aya ensoso o social media no so afi kwa de na no me kwa kan bi no bi kwa se me nyan ho asem ka na enkoso won hwe yi ensoso a na obi soso otenchen o no so nim no nim die bia so akodi adi se eye no kre ensem sei ba yemu a ana yenya ma no na ho sa wani ba ma men kan kire di o kan sa na ye na me ka je se nipa o kasa ni ehunu adwen ada utiri mu okay nipa the moment a ubebie wa no pe Sam se senka waji mi kura kenkasa tena ba bi din na de emfa nka ye ho na so be kasa se atena se nyansafo mi no mi de yehia yi na so be tenam no wanye di entena nta mi yanka so kan ye ho na bie wa na ato bomboa ogu hu ani ase ntini ye che din no yanka se asam aguna sam abura so hema e de di sansem na mu ye bobodi me memo abodi fi sai bobodi ni mi din na nyam din su no din etikaye din na atena se Oheneba ka ye bu swati ase enti nipa na okasa ye agya me yenye de yom nkasa no say nipa no oni munyansa ame nkyire omu bitubra me kyerɛ sie me ka wi abetem ase ni watam e wano asam na me de kyerɛ wasem mu ada na kromfo ba ni fie ana am robbers ba ni fie a say de nipa dom beti ase no ya wonya mo ntase de omo penko ya wonya ya na orokwa wanto nzamfra wo mo so akromfo amwo Ghana hey me ye de yenya ye huntim be say niema amon fa nkoye nka mo hwe ada de want to stand from na kromfo ba wo ye dede se nipa ma o friend 999 ana say eje ehwe woni fia ya wonya amane hye na wo friend dumjafo what you say e bi friend 999 na bi friend 111 na bi friend 777 na wo beja ne hye yenka ni wachi a wo se agro na ede ye di ni na natem aso wote wo sa nipa na oka asasa me chon se ni na na abobra woni munyansa wiase ni no ni moye hi odansa aso age no atomu odefo odidi ma nipa bidie woni monyamfo wudina ni maye yie okasama wo ye yie ese ko bi tinat watiatra na se nko betiatena ene no a ene na be ka kire wo se o ma omunim ye nim ye nyame no ya som wo no kwani gidiem ye nim ye na asetu no ya so ne se wo ne kora eti se woni wonim ne nana wonim ne hene a onya me enye no ye de anya me enye no esan say sika akọ ye krakra ne sie adebone ne totwa bantim obi en se de ope ye de no nya adebone eti se ani pa no kasa no onim sabinyansa ya se ye didi maame atam didi papatam eso betena hode a ani asem sebe na me abura so yema aguna asam abura so yema de mentena me mfa na asetu ni me fomta da bida ye ra kodru Canada ho no me no a omunyina koma no akwa aba na no ma na akwa aba afesu kroma fo ne timfo nyina ma na akwa aba obi man so die na be makotokwa hene kwa ya dikente ne Asante ho so ya fokro nyina obi ohene foforo bi so kwa ye ntehwe ye ra kwa ho kwa ne ho frama bi
ene nkenya bi ne ade bi baba honom asante no de na man basa de na man down so sa Wareba abra wo da wo na yam na Nyankopon onimu no kwase abra Yesu Kristo ogbo ni wiase no na onim de ode asante beye enti ode asante esi ho ma wiase ye kwa abusuya bia ma ye wode abusuya ye yi na odidi mo oya ode afo mo didi ma nipa bi de abusuya ye kwa kuro bia ma ye wo sikani a wabi adwuma enyafo eye bie obrofo ye bie won sakwa no ye kwa kuro bia ma ye wo kuani a ni kokko ye tia kokko akrachefo ani gie obi ade anso a yeso no kwane de so a etwa obi a eti moma ye nka ni amfa nkwa adwendwen ti kese a nyansa da mu fi nkwa adwendwen se kuro bia ma ye ode afo ayinfuchiye bi de bia chi otwadi ampo Nyankopon bo kotoko hine de mawiase wa ma Asante man Ghana man it is as a Ghana for it to no we say otumfo anya Asante the king of Asante anya the king of Ghana na no ya Misri we dey the whole world man of Ghana ya ka nyina otumfo Nyankopon de am otumfo eti wo no we ye hwan the whole world we dey am ya man of Ghana I know the pete so matiasie me se me kasa na wonyanyansani a won tiase o ena wo se nkwasiafo na agedwantwie ne Jimifo ne bamu ni yehume ene wo monsonso ye da yentem yentam no sonso ye dem ne wa eso ayete se bonra kase mo valipa eda wo ni obi ntem sa de bible mo se nka obi mba oso Abraham onfa ne satia ko bonsuom wa se o kan say baby o ne ntam wa wonye aye me ni anyan Jimifo ntam a me nyansan me ni Jimifo ntam wa eti sabe kasa na nyansan ya wunti mentimase ya wodi obansan kwasiafo bedi matam eso nyansafo be kan fu me that's me hwa nyansafo na nima ebu Jimifo ne ani chie so wo nya obi a mi wo mo se sabe taratro ya ya dia pepa yeto nana obi bo comment o me comment section wo se nanka ya hye Ghana fi se nyambo chena ball no yewra ekwa kohwe bi na ye ne yesi sebi bru na sekadwa nanka ya hye waka fofofo no wanza meka asa ye wo odwodwantwie obayifo okwasea ojimifo onse o negative onya o positive okay o negative onse waka wo mo sa na ma mebubo yi wanse kwasea nsamfo kwa na ho odwodwantwie okwasea ojimifo obayifo onse o negative o positive onse wo mo na ho eti ubenya wo mo na o ma be kasa o negative for ma be kasa okay we ma de kro every say anwen na ni tim na se Nyankopon kro aso amfa ne sa anka wa ebeye din se obedo Asantehene because odi Asante wen say ye Ghana de ye Ghana otumfo no wedi bidi Ghana Black Star hu no odidi dabi Black Star konya so no watie dabi Black Star sikadwa so no watie dabi na wa lelusuo Ghana wana de ehia no Ghana fo otumfo akọ ba bi odina ni banyam na ekonya Ghana di no de ko odina Asantehene na ko wona akọ ba bi akaka se me ye Ghana ni ye na Black Star ne mo boy ya ehye ye eti wana lelusuo wana lelusuo eti so asi amfa kotoko hene nwoyi ehye Ghana fo a ye wa wasem ya me fa kotoko hene se ye ko hye ni jesi amana ko ba ahye o dabi Ojimifo a wutie me na de bi nkonsa nyansa ni tie me ya me fa otumfo se 2 cm danso nyansa bo akwase ye ko hye ni jesi akwasha bo fredi boot ni bia na akọ ba show yeso onko trecho fredi bonya metena wo mumu abrofu ni mu na de ni mu nyadu ya ka so onko ban show it is so ti ba bi se otumfo nti ye nhya ya wo na wulusuo kotokwa ni de ye de ne ko se onko je wono ankasa na ni monyam no onye ni monyam ni nyade e ma abrofu sansa abrofu nya nipa bi otesa mo sa taka ane omogoso abubu etu ano si ebesho si enjo ye mfa no no mfa no oto onye obo mpa ono ya bo ensuoto ewiabo oyim ensuoto abo mfa ho ewiabo abo mfa ho na wo ye nchi na ensuoto ana wo na ni o nanka ana wada ni nkuto na ewiabo ana wo na ni o eti yesu nsu ma kotoko hina nsu no ho Ajimifo eni aho ya afo eni anibirefo eya obu nsu ma kotoko hina de kotoko hina de adia ehiana ana onya ye nkwa asa dia ka bi onyame da cha no na bible so se onyankopon o ma woni di na o ma de nchen se nyankopon nya no wo hene ana o fa ne ma ebibi ma wiase a enkoku na che enti ne nkwa ekura nyankopon twedi ampo nyankopon dia ka de nyame dia mma no
Eyan hwe. Enti me no mi enu ne anya dai. Yenwene ye ho. Me kra me nsumo chaza me kotokwa ne nanam de ne hia me. Mum de. Me. Bididi me nyansa ho. Adwen na edam tim kotokwa ne Asantehene ba bididi me nyansa bididi me nyansa ya adwuma. Me madwene nika o. Obu anma ni nika no eyam nto osipe. What you say? Ah, ono na dia eh ne so. What dey multi-purpose? Me dia multi-purpose. Ebia. Asantehene. Me titi free so na my mobo. Na some madwene bi tisi me cause na madwene dam ne dia. Oheneba, me di. Me me nyansa bi. Asantehene mu tum ododo. Ah, me tu me ho. Me tu me ho because minimade bi aye. Krista wa shame Asantehene be denti. Me tu me ho. Me tu me ho na me ye Asantehene mama ne ye fema obi so tu kwa fini kwa betina mu ye adwuma ne sikari ko nto. Mo. Eti me tu me ho ana sefata. America for some way guy. Nanka. Ya di wo matu. England for so say bang wo masua ne akate sama. Ya di wo matu. Asiti so yanko Brazil. Okay. Obi an odi hoye. Nanka. Enti Asantehene mi tumi ade anyina na se be konda wo bi di se be konda ho. Me ho wa de ho. Wo bi aye na faji udi. Me nso wa no. Me nso wo nan. Promote wo die. Mi tu kwa akọ ba bia broche ba bia mekọ. Wo so wo nan. Mo kra de mo airport ne kwa broche ne kra de mo. Esi mo anu mu pe. Ati ase. Yazi oba aka ho anwan akwaba. Esu ni oba aka ne de Asantehene kwa broche o. Dabi. E de anya akwaba de ne kwa broche o. Eti eninim de ne nyansa. Ana kokodro ne adwuma. Ene pa wo pe ne ho ne de japade bi a wo pa de ne kwa broche. Oti ase. Eti mi Asantehene me ho wa me ho wa de mi yem ni de mi tumi ye. Eti mi tumi wa de mi tumi ye. Mi tumi na mi tumi ya hwe na mi ni hwe de a. Bitumi ho ame wa de. Bitumi ho ame ho ofe. Bitumi ho ame ho akono. Bitumi ho nipa bume. Bitumi ho nipa dome. Bitumi ho nipa batame. Na me de bi. Na denti na abrofo wo hwe sɛ de o musi agi yewura ana o musi welcome no no a abu agene nti ase so sabi nto Ohene bia fi Ghana akọ ho benya sei bi wone ba na me ka kira wo sɛ ya na musua sɛ de owura kwasempo fo de ka asɛm bi no wase nkwala de sɛ sia na mu wura fi asɛm man ka nkyerɛ mu sɛ ebeduru mira bi o mi twa bɛ na me ton kɛntɛn ebeduru me bi na me ton sanfu na ewura ebeduru me bi na me na man akwa Ghana president ene wo sha ase akasa na man ka nkyerɛ wo sɛ otumfo nyankopɔ bɔ ni wiase na wɔde Asantehene abɛyɛ nanso wɔamfa na ankɔ ankɔ fiti kuro kɛsɛm wɔyɛ ne sɛdeɛ Yesu Kristo yɛ bɛwo no sɛdeɛ yɛyɛ no ɔma ayɛ kɔwo ne nwambuom ɛna nyansafo ne nsoma tresi yɛ dai ɛkɔ no na bɛbra bɛpɛ yes adepa deɛ on radio otumfo on fredomo ɛdɔm na pɛ ne hwehwɛ no within ɛbɛhyɛ ta ama so na wunyansa edi nkofo timu dem na wunyuma edi wachi na wunim die akasa kye nkofo ne abɛpɛ wahwe eti abra otumfo nyankopɔn ye bɛ wo no ye ya Asantehene no nyankopɔn bɔ wiase ɔde Asante be pie Ghana no ne wonim kuo ketua yi ɔyimpo bi a wo mu ayine mu ni bi a wo mu samefa ne ko sɛ Ghana kuo ketua mu na minyini nkɔ ama so ɔde kwatra kesem no yi bank ketua mu a ya tiri post so eti na Bible sɛ wokɔ adwaba se akotena chire ye nwumra ni mu ye do tumfo se tu tena chire e wo Ghana ye yi na pie e na akɔ Canada e na akɔ England mem abrache be do se efa enti na nyankopɔn ba se ɔne hye ne ho ani munyam na ɔmaane nsam sosogu nkrofo so se ɛwɔ nkrofo no wan abrofo no a yen ye da wo mo no wo mo na ahwehwɛ yen na etu na de na abrofo no ne Asantefo be ko ye no sana tribes ne doso are no ane nkrofo bi ankoko sana achimbo ho sana kwawu ho sana nkran ho sana ahona ho sana mfante ho aye niema bi Asante na wo penti oni Asante be ko ye bisa na nkrofo be ko ma nyoma wa niema ne ye ko ofie obi a ofie abubu gate na no atakwa medai ya next gate nkwanda wo be fede be ofie na wa steady one we say bibi wo ho sikai ene pa ofie ho cast wo ho nyansa wo ho niema ho mo ko omu refie no ma obetuma nya de omo pe enti de oni ne abode oni ma ne prekware nchen de odi de ne nipa edina na ase so ba story o se story ba kuni kakaka ko akwa se ne bwa wo nipa ewura mu ukose ya ye pesto ani ma dodo wo mu ni aba na se we kwa de ketu ba ko to aso se kese pa no me ni to sa na tie enti obi apedi story mu ni ma so wo si mo be ya bibia enti broni ne ba ye na woni mu se daabi Asante woni ma no akwasi broni wo Asantehene wodi e wo pe na boanso pe kokwaye no de we dey atwi sie asuaso ni aso na ye dey abo na wo yesuo dabi na so ne ho abo dabi
esu atene kwa bapu mu no ebi ne sabe esu nketenkete ayesa no ye kuro tabi enti no ade ne ba ya adwuma ma wiase no ade ne ba hye Ghana ni bonyam na Bible say be ba me de me de anya dai eti otufo ya ba ne ma Ghana man say ko hye Ghana ni we so Ghana fo na eta no ana nyankopɔ say samo say mo ta na ma ne Ghana hene dia woro ko anka so wa Ghana hene was ne ba ya wiase nyina hene otufo ba wiase nyina hene no kwase wase me de hye wiase ni bonyam eti me se wiase nyina nyankopɔ de hye otufo nsa eti manos Ghana e ka say e 100 kwa de you want from Ghana 99 99 otufo no obi che eti abrofo ni munyansafo no mdo mo abo mo anya kasa tentenya ntoto anya dede ye eye unyuma wini budie munyansa wa hofama wo kasa abodo twensem a wo ka abote awo ensiesie pa bo a wo bo aman ena o mate ena o mahu te se de Yesu Kristo anyansafo no ene ensoma no ekohwehwe no sana otie onyankopɔ abana bagana se ensoma nyansafo ne ensoma no ebehwe no ensoma tro ye no betro ba Asantehene na ka ye be pa ne chew yo ma nwani mu ntia enti otumfo ye obi enti wo ye Ghana na wasa wo do otumfo he otumfo ye football wo di race ase wo ntime nka ho ababa so wo de rubber so de pepe nsu a enye yeda utimi fa rubber pepe nsu enye yeda edua bia ni wo no ma ne man asase na ni wo esoro enye yeda eti ade bi wo no ma na me ka se woni mu nyansa nti ntime nya dai eni ni we ni nyina ho eti ye nyansafo ya ye bekoso edi nyansa akasa ma nyansafo atiase na nkwasiafo nso bekoso de omo nkwasa sema akasa ma nkwasiafo atiase ezan se Bible hwe nyansafo onhwe nkwasiafo wo de kwasia ye bibi enye yie wo de odwodwentwe bibi enye yie na asante senyankopon fa ne nsanka wo ntumi no asante ni da wo de retani odo Asantehene wutumi so onimu nyansa hwanwani odo Asantehene wutumi so onimu nyansa hwankrani odo Asantehene wutumi so onimu nyansa hwanfantini odo Asantehene wutumi so onimu nyansa hwe sehwini odo Asantehene hwanzimani odo Asantehene hwe watiase anyansafo na odo Asantehene sanse nyankopon wo mutini mu emfa ho so ya Asantehene obi so ya Asantehene so wagimi nso ho ya no so ho enti sa nyankopon fa no nti wonya nyansani a wutumi no Asantehene enti so obi ti ba bi no kasete Asantehene aya munya no aya hu ba bi owo me fa ne sanka no yes kame fa ne sanka no ho pantini mu we anya adwene nyansa no we anya bi we anya sika obobre nya yie na ni so tan ne ho kire no adwendwen ni abenedi ani apesi akeka bo pressure fa no eti se ni obi se ntine ne yan frɛ me hene na ina na ko ba no ko ye no wani ko ma sambe ma akra akoda wo firi ko na ko bi da wo kuro mu ne wo firi ko na ko bi da wani ko wonya firi ko wo twadi na kwaji sikaduro ni kuro mo hene ni kuro mi ni wonya ofiri kura twade na kwaji sikaduro oyini David wati abroja we kwa kaso abanka ni kuro 20 kwaji sikaduro anya yo mo bi asenti wo so ono a danka enti wo ko ba na akonye wo mo ba na nya Asantehene kwa na wa gokoso na wo na de wa friend so mani yanko wo de amokwase anya mo boy na musa ko na munim sa ko na ne yakokoro na munim sa ni monyam na ne yaje na musa kase ya na ne namu no na munim si enkunim de ma ne yakoro enti ne wo manu ma ko no so mabiem yakon awie ewie enkunim de abotin so ya to mo ansa bi e de so na enti ye hunyansafo da ne abo atete a atiase ye panye magu ho obra awia boye no ye siesie ho e ma sutambre na wo ma siesie ho e kom de o ti Asantehene ye nyansafo Asantehene ye nyansafo yes enti abde abrofo de omo beba omo no a omo nya sika akoko omo krom no ene ko omo sa Asantehene no omo pom eden omo ko ye hu say yes omo ko brɛ omo ye obi no omo kra brɛ Sir Charles Makate nya Asantehene de kokum no kan Asantehene ma ye nya edin Sir Charles Makate Asantehene pam bi fia kokum no kan Makate ye twa ne tin ye de woto ba enti wa kwa ya Asantehene de a okra so me ko dia asase wo na earthquake earthquake ni tin ye na msu enti Asantehene ya akofo omo the terrible warriors enti enya ne enti wona nanu yakobi sa nanu se de wo wona nanu ko sa abrofo echi kopra ko okunu mu yo wo mu kopra ti nu mu yo kopra chocolate di ebinim so kodi nkonkonsa e na abrofo se se mo asese kra e no mu ye fua enti ni ye ni mbonyam enti ni ye di nsa ya akofo yanso ensuo be abode osi breketo osi bantima ko tie yesaune ye na ne yesauko ensuo be abode be otu for dey ensuo be abode ana ahine ba mama me no na nanu manko amunyai omo ya akwadwo ne de ye kon eti asetia no eti otu fo onye mreda
As a trader for Yankopon afren. That's what a friend, any part of a friend, Enyame, and a best friend. I see any Bonyam, or natural Yassi, and we are singing Asante for dear. What part could be me and Jay? I don't know to me, I was one of the one. Who can't make one future, like I said, woman at the time of the Why you know my Arabada. What you say? Yet they are fraying you, young people, we invite 2 or 2 for. Why in a bra? I see everybody in some dance a while, don't have a copy. And to a 2 for us to baby will be a piao. No, me, yes, and I Canada, dear. And I know me coach Sheminia. Mammy Pokria. Okay. Master Pokria. Amy, I mean, you know, but say a walk. Zogo police station, Master Pokria, or Canada Butchman. One and Mamma Mike. Oh, see, and on the bow, they told me last but what they told me, and I him. And on the last one said me to 2 for. But I don't know Canada Butchman. Okay. I say, woman, and Obako Paka, boy, baby, I'm be a Shiamo, about Canada, dear. It's Canada for you now. Yeah, more Canada. It's Oheneba. So what will be said more? I see you. And I'll brush him, my grandson, my brush him. I'd have been consulting a yabomo. But a Korean about Copa, me at Sasso. Yansa Ashamima. It's a time for time, you will cancer for family and some for cancer, papa. Not a sim, a real. And I quite a bonus. I might ask a fan of breast. I was your 4 brothers on him and the neck of the Binkunsa. And then, but what dear for baby, there was yet in a yacht. It will you say, said it be small so you be dear free. Yamon pie, na Yakopon forgot to call him some Kayan, number 2 Asante my able so hired Master TV within the assistant. Yamamo and Sha, a crown.